na okay hu Facebook sisi ya nkebe boa pa sanse enkwanhia na esi no ano dene obinim sabonsam na afa hama ewo sahwe ne mpotem ho no ma na homachi yenka bi enhyemu kai bi a ochira eye sprinter minibus bi the registration AW 9613 ena afa ni pafiri sahwe yo so besena kokumase no mo kiremu a ebra woduru anwea no kɔfu bi wo hɔ no na saa kɔfu no mu ano yɛse tukuro bi abɛda kwa ne mfimfin broni frɛ no poto ni bi na daba nani amoso ntem ti bra wo yɛ na adwen sɛ anko wo bu afa nkyɛn na ɛto no so a ne tira anko yɛ ti maka bi ano no ya lodi timba nyekuma ɛno nso asesi nkyɛn hɔ baabi ne number yɛ GE 23958 08 ene otezi maka na chepa ɛna kyɛ so wodi ko num amono wa na driver no ya timkagya na foforo mienu ɛhwere mo nka ɛka ho nti nipa miensa ɛna wɔn ɛtɔ amono ho a afoforo bɛɛ sɛ dunkru prepare de mu ɔde a yɛde wɔn akwakogu ɛyɛ sɛhwiyo so aban ɛyɛ sabia mpacho oba Facebook sesi a behunu na ewie mu nya ntete yenti esum kabie mu ɛna manfo asɔsɔ phone ɛne torch a wɔde hwɛsi ebetimi yi nipa bi agye wɔn mo ɛnkwa abante ba ko asɛmi si nanim anaso yɛ mu dansini ɛne enu abɛma Augustin bo a edi nkomo. Oh, 445. Now you're best not called Juma, you're Juma or Chano security. J4. The best not called man, I can't be saying who in Nyamebekyere FOB. It did not speed not even room. It was saying who in Nyamebekyere. And you ever drop and a country, yeah, but I can't come here drawing a school boy, I say a friend of Precious Academy. Why, soon my 4 pack home to my cabitual. Yeah, bandages or the Abeboom. And that transfer the double in the lower, we near any share in ye. Nti nipa na no mo no mo prepare serious na ye woro entade de force to ebeji wo mu nyina gu car from na yiyi wo mu gu mu frugu re ron le sa na ka so mo ba na do ba ni speed ba ye ne akwa ye do ba ni company about speed ya do ba ni di sign ho no sa ta no company nti enya nwa se omo cancer so mo company ye no sa na mo ticket m de sa na mo so de bo portos nti na car ne toto om na mo ye mo hwe a enyeye na man do call victim academy oni enya mame ba ko mdia tumi se ne na mabu ana mai ba ko de on de mni roton fun odwuna se on so company se ne nine ba do ba ne dia transfer de owu ba me sai se ye ka se nipa ba se mionu owu aka no a enye me wanwa nyese oye nkomsheni boni a wo hye nkomse kurobo so timbe so die odi nani hunu ye no agye se nyame nsankyereni a wo ye ne titibire mu no wa bire mu ne Mose bire mu bi wo ye bi ntisa na nipa miensa na ahwe ye behwere bi kura e de aka ho Ogasembo a wono asemi wadi akire efra homache epem sabre ne ye ni foto ato a nanim atwe se obi a se bi ofia awo so na eba no oge ye mo ha ho na se ba che mo joso bokode me ho ye na video yi etwa mu kura no hwe a kyese wonsa popoa na popo hwe baabi nipa danom ne honkeka ho amafo ba Facebook o mehunu video aye ka nipa ye yi o mu free sa nkwanhia yi emu won mo ti ase no mu afiri mu mo na mo atete ne honkeka ho no oge empempenso yi se de na abante ne ka se anhwe yi a ye behwere nipa ne bi aka ho no nipa ne preprae na ye do mo kɔ sahwi abaya asabia no wo mo tibiam te sɛn Nana unche nkomo na I witness ni dem maye no tempem ho no ma ba ko e o sen kan ni free mu no a o ka to so se so chief right we can wa enye no nana ne kre as I speak na no e member binu e na what ni awu aka o sen kan ni ho a ti say no nipa mako ado ni mensa 23 a na what say bas mu no emu mako mensa etni ato ama nya ka no so mo pra e komo kakra e different hospital say o ma refer binum edi won ko sechibekwa government hospital a ho so mo kwakoto ayarehwe so enti sene common eba no nana e ka me say plano id na so mo a wo se so government hospital trainers ne doctors no egusu a wo mo ayaresa sene be yobenya ahoden atumi agira wona so bi enti nipa kre na doctors actually mu say o ma frim na mo aka no so de omu pra no eye pra ana di yi pa ho no timaka no na e ka asai esi ho ana te se dia dafo o mo na mo anya anadwo no mo bra no mo apema ntwe baabi apake ade ache o mato ma control so no community no wa hia to kire se kan no se timaka no ade se asai ana esi ho no o se eseti ya no mo de se kwan nchen ti omu a no mo be ye na se o mo tu o mo ka e de ko eti ade se ka no asai esi nchen ho no mo omo twen to ma be na kan mo tu da ko no ma kwanhia no ba be si a
sprinter bus no they ko numu a say nam so ma nipa awu na bi nto prepare no ya semo na che say de o kan de e beto sa biri kraba na timaka na so siwa na o ma twen firi ho na me no ka say de primra ye ko ho no concern si sa MTT for ba ne fire for ene ambulance ba ene de na omunya but that's a stick na no de enko CBS one hour and say esi one by the time I call ho no ne emra ya pick report ne de na timba no timaka no edisi ho na se nipa miensa film ni nyina aye mema nipa miensa nyina na pato mu nyina aye mema. Okay, my yana wase na ye fa onsi fo ni de kire ami Adom anwumre be sa ba ho ba behwe nipa nkae no na o ka bibi oko kra again